I would say, you know, near a back of Siena, or your tears, you didn't know, and so my they are dead, but they don't know. I'm telling somebody to understand the revelation of God, that the grace of God, because Christ, yes, you know, said you when you coupon to we are saying, so what doing the power of one chrono, and the Maya will be what you used to need to know. One year, Ubina down, come, is Ubina day, down, come, is Ubina there, is it the end Ubina down? Everybody can be meant to me. Is it the end Ubina down? We need down, come, and find you, what would you know how I break. I'm telling you, when our bro sign is here, when our cars is do, when our you know in here, when our dear pen, I don't care about her. Which in Anna we need tanker. Your life is a useless life. We be work or say him. That is what is going to be. God will charge you. We want you to understand that revelation, ladies and gentlemen. Sanum niaya mrante, sanum niaya mabawe, shania bravo. I am rantoni mabawe. Ayajira ho, masisa ya kwansunzumunim. Okani wa, etinini peniso. Ebyeyeni uwaka. And I dream ibaka when yamia somne chiramo. Mwa mope muntie ompa tukine. That is not the point. That will bantam. Ekurana katia di brewo biya. Sadi enyumate. I'm telling everybody in this place. When yankupa, whoever be chinana tumakonya nenu. Sadi enyumate. Found said yet you shall account for everything you are doing with your life. I'm telling you, we begin to make us and I'm say min dia aden what they were interestingly was yet timerate say you woman rat you war ratitia it is answer upon your huna manicasia and we are young rati and some need you on you some China, Nami Yamachin Quatiokra, Matanase, Amunamane, a woman in Nitrio, Mipewa, Media Nichania Putoyama, Akasa, Radioso, Unamitia Simema, Nami Hunamanimema, Nami Wumema, Metiasio, Miyawotia, Oswasumuntia, Nasa Sinaso, Radina Minwasio, Manyama Muenini, and Swabame Suko, a Frumuni Movra, and Nai, when Mumra Tidaka, Nansumima Nima, Isaiah 115, was into Mama Sasso, and Mampire Doswa, Mayimania Hintama, Fisha Mocha, I am on some mama, Itimunaramo, Namoniramo, Namonchumo, Flipano, Namonsia Papaya, Namomramia, a Radin was your Mobone, a Desadamrama, a Basis Suchurama, a Brishan Klawa, a Bas with Jamuni, Mopeninamopa, Mubediasa, Sinisunipa, Tiania, we are Kanyamia Trinachiramo. We didn't come here to tell you what you want to hear. Wa bantamo abladia su bantam okrana katia mon sachira my train osura hini na pen tinya wo mo semi se abladia abladia no enye won na be kosura hini no won wa ye chana pedie but John 3 verse number 17 osinia waju abadi tie no wo muna train na nya wanyi wo nyankopon tobakro ni ne no wo buna train verse number 18 kingamami tie verse number 18 read the ogini die no wo muna train tie. Listen to the heart of God. Why? Any atemu? Have you know some say? Hi, have a reason to nipa ye dosum. A chain hano. Ye numa ye pone. Onipa numa ye pone. Tiania. Mwamo say our internet so any television so we want to bring you the heart of God and the word of God and tell you that Jesus is coming is sooner than you think and judgment is closer to you than anybody can imagine, and therefore we charge you by the mercies of God that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Montia Ghana fasin sini wa akuma asin sini yakuma yempesi etie nokura Ghana dane jamai mai Ghana adane edutwafo mai tiania omeya yewo mu yempanifo a edi wo mai so omonka nokura asofo a atete nsore omonka nokura tiania. We're telling you the heart of God.
asɔre man kanokura enipa wa mu kanokura. Listen to the heart of God and repent. I'm telling you, meanwhile, Jina in found said your tear. When I ya elder was sorry, when I ya dear by Bible saying near Yan sir, what Jina no one say yeah. And she asked it. Good guy, that's number 19. Na yɛma oni atemu no ɔso wei ɛne atemu sa han no ba wi ase ɛhan aba wi ase nipa do sum sen han no nipa do sum hwɛ ne ma salvation yɛ mmerante yɛnum wia ama yɛhrawe na asɛe ai meka sɛ nkurɔfoɔ akyekyere nketenkete wɔma ɔbaa bɛtɔn yii ɛno na nkurɔfoɔ ɛbaayɛ na nka metɔn wi a nka ha na ayɛ ma enka wo mo ehwe mmara so na akora bagye bi ato tiaria aka wo mpese ye ko masem enka wa wasem na pese ese de prosifo wu tre all over the place because wo ma fakwati kwan so e bunkrofo tiaria boni aka tia ye wo onyankopɔ adom ne ye dwankwa ahemfo aba memo ensuo nyame ye to asase baako e me nipa aduo no ne agye wo mu na asika e kaayemfo no enya nwawa say the gas state Kroya Michinamo Kroya Wumi Wumi this gas state within just 10 years Yasisa Gamanchesa 7 because they don't last on the throne. 7 kings, 7 god chiefs have died in 10 years. Does this not call for concern? Bonne na katia you tontom sase basa edidisika basa you will not last. Me kawo mo de ya wote oji girls sika abrante wa tesa wo medikitikiti ji mercy kan wadi ha agin so ho beto tiania enye oba bia ne ne da Proverbs 31 kinga o mame enye oba bia mun bebre on ma unsa oye adwuma hunhuru ho ana mani be prayer bad luck tiania kanya me adwuma chiro usuro nyame anka enye ni kinga ma bro no nti masa hene lebo nsem o se masa lier lamo ensem a okasa chira o ma me de kasa chira no adan meba na adam ye from give him some power on the thing let him speak to me bi ade an man kanya me asem kan ma me ti adan meba adan me from adan me bosheba mama hold it, I'm gonna come to that. Do you want him to be more saying and follow who did mama tell you ya wa ma who do one song or bible mo or I would do kind what kind of awesome it will Proverbs chapter 5 so our ban or friend or ba sansani it will Proverbs 5:3 found such on a kind of me too now ba sansani no chi sansani na no chi a war kind na nanumu ya tro sene ngo oba sansani na nanumu ya tro obeto trap ma bi bia ebese adia bia mbe bro no amushi so na nka mu yeye ko sisa odo nko bo ba sansani ene hwe ne wo bibia say tia radio sam mom panokura no kura ne tia dene ne kanso etene mom panokura Ghana fo enti hwe ne wo meyaye Omayan Kankroma, and you sika about Malaysia and Singapore for Bessia, and you fear the crew, and you can't talking about things because we have no discipline in ourselves. Yes, I'm all. Whatever you want others to do unto you, do likewise for them. When you are Sankano, I did for the Bonnie View, medical culture was a fact. Because your G I didn't cast him ye. We Jew 20, now me Jew 20, now we bring me 50, now we bring me a year. A some pie war on the cocobo, yeah, a war, yeah, but they are some family or mean to me family. I'm telling you, one more cut the damp in a fletchy, one more than one batabata, and to Fokulum, Muntia the year, a bribia, only pan on the Yiribe Swagunium, Unkwana, a swate. One corner swate Kasachra Muntia Radiaso and Pnafubia and Amoche and Mahudomians, Yanu Monchempra, or Berkuna 4, or Bapim 4, and a Tinu, or Berkuna 4, or Bapim 4, Yanin Chempana.
close to them. And koneho, yan koneho, yanen chimpana. Now the last thing will be yere. Wasema wani mre unyonko yere nikuno nafuna nakuwa nafulumu anadia biara eya unyonko dia but your brother dia samso ya buo nyanko pa samso ni nipa pen ye de ye pepe eya na me catch it out atemu otwan o se da opreko e me nipa bia se owu preko owu na chire no atemu ho. I'm telling you eya na makai ye papa emisaata ya na makai ni wo ya na makai papa tamils yan makani wo yan makai pv obey yan makani wo kwajoba retu yan makani wo empani funa mom doing so money abetena ha edinchina besinde den so anyesa tiania a camera dear some with your monantin dream fossil and God sabaya be say ya mokoko ya catch it. I'm telling you what's in the wabekan panel at the area say I'm an anenda a dance here tiani ye buy ye be do a dance here a ba Ghana fly Muntia na munsachira machen lotto numbers no mu yina Sunday mo no enkwanim emfa kwamre opia. I'm telling everybody in this place, I want to talk to you. Listen to the heart of God. Akwanchira no mo man asieye ene Paul aso akwanchira no ya de uko gina ba bi ni etware wo ni yesraw. It is not going to bring you life. Tia e kamera de atwen na achira mo ye ne munsampa ne ho engwa for circle ha e woro wo mo dross e ba jamai openly didn't know what's your new and some pano fisher when you mean some ye to me at the my 1 hour shira a Jew on cry if you summoning you must at one senior crow a young year no more Tiania wouldn't think never had this. Oh yeah, you go kumase now you preaching na me catch na santefono e say e ka a year e wi ase na ma ka when you mean my epi adan papa when you mean ache ye bi but me buy me mfem to me ho enya no ne hia ye na ye bedu agya ho akọ tienie ye na ye bewu ade bi a wo bra wo pei wo bewu agya ho akọ ade a wo hia pa e wo se wo hia o kase e ye wo nkwache one patria a dear any see the agro we been tinny make and I say woman penny make and so tierney pa a buy and I'm kamikaze receive it one receive it two kamu huri. The reason why you still haven't received it because when you're in tuna pa emum prekuso a diania nipa metiano yamfa mankramama ema woman tiania a camera diakene said you know anani ya no san when yankupo eba no maya etusumi no eba na sadia ena edu osuyire nanimra wodidi ya na wonom ya na wama wade no watwa wade na wontia brade asam kosi sa osuyire ne ba no sa ebi twamu ha de ya kan na nya wo masam ebi nso a wo nkwa na kakra bi na aka that wo mun nim kwache wo mun ti na brother suma me wo bridge ase. I came to speak the heart of God. So you know what I kick out my material go to scripture no. Matthew chapter 24 verse 37. Matthew say 24 verse 37. Come ma material. Now said you know another year. So you know another year no. Saranso ni papa no ba. San woni papa no maga atusum ye no na be. Na said you na edi su ye no. Said you na edi wo su yire na ni. What did he? No nom ye. Wo wari. Mama awade. Because he da no wa shane. No washane adaka nim God. No wa woni ko si say. Eya dan na wunhu no apamadaka te se bridge. Adaka first floor. Ebe se bridge. Onyame ma no wa ya adaka no 3 floors. Eya dan na such a giant edifice. Ejina ha wunhu. Fi se bonne e freni penny. Bonne freni penny. Muntiani yo. Bonne freni penny. When you pranachia young crofo, a soften natural Ghana deep for trofo, Termunia fama, Yamumisa police for no patrol, night patrol for no, Omuba Konaka ne was so, Quasia sofo, a ye assortment one of our thermo, and that is why
transference of spirits about sorry man so edwaman about to know mukumem wo hwe ba na bibi twon ko ne ho ya transfer bibi ama brother we here deliverance me am catch now I'm telling you what they are son them ba won fufra foul I'm telling you it na mo dana won me mo tano me kasa twira and na mo ntwumpre upon kunkun ho amra ma chi wo nyame da adom adehye dan kwani bi and Granzo Nesni, Sabinum, think I will call. Now I want to go see some super far. Bible said they did not see until the flood came and whips them all away. Sarah son the papa no banbe. Sir, now yes, you might have to me, no, ebe. Go ahead. And the papa no away from what before bako. Any pami no rapture is here. Any pami no da a fool, Yabafa bako. No, Jabako. Go ahead. Emamia no already am oye. Emamia no. How are you them? Yabafa bako. Echabako. And tomorrow way. Nine. If someone named Dakwa Mura. Wouldn't Dakura Wura, but you wouldn't be mammy. And tomorrow way. If someone named Dakwa Mura, Beba. Santis Abbey. And tomorrow way. Nine. If someone named Dakwa Mura, Beba. Would you like me be so wedding fear saying I'll be to me? I can't. If you saw the Ben, I'll be who I went to mention it was a nine. This a wouldn't Dakro. Already, yes, you Maya. A two me, no, a bebas will be for. Ubiade dano. Yes, beba. Muntio. Namun such a much. I was here, you know, media, me a suffer, me a elder, me a deacon, who yam obo papa. Who ya said papa. Atamwa. Ebe shall see a few when yami fee. Atamwa. Ebe shall see a few yami fee. And when a mube uno sawa suffer no, sebe bre a yako shifo. Pia. Kanya mi adwin achiro wazo fo ebebre no mu wi unnimu amaka achiro ebre no mu wi bebre kancha na dwabra wada abosom no omo somo omo nyanyame asofo kasa chira mo munteni ye Zephaniah chapter 1 verse number verse number me free verse number 1 ewi ane de akwakwo free verse number 14 Zephaniah 1 atifian samedian wo kana ho Zephaniah Eradi atemudano. Osa Eradi na temudano. Eradi aseme ba Zephaniah oye kusaba. Agedele ba Maria ba ne Hezekiah ba. Kan verse 2 mi enko. Pra na me pra ade nyina fa. Na me be pra de na fra asase ani. Eradi asem ni. Wonya me so be pra de bia. Fra asase so. E da bi ba bridge ya ohunu e be pra fio. Wonya me nka so obebubu. Oso be pra. Ani ewu bu no wonya me bu na de teta. Adia wono ubu is such a giant thing, is such a glory. When you meet na deteta, or say plan obe pra Diana, obe pra New York, obe pra Hong Kong, obe pra Dubai, obe pra Nigeria, obe pra South Africa, obe pra La Cote d'Ivoire. Adia bia when you meet preference as you know. Eradi asem me pra onipa ne aboa ko. O say me pra onipa ne aboa akọ. Me pra ewiem no ma. Me pra ewiem no ma. Me pra akọ. Listen to the ania bonefo. Me prasun to dia ania bonefo. Onyame be pra bonefo na. Jamaya bone circle ha e de gu o man hu fi. Remember Jeremiah chapter number 3 verse number 9 enko ho kradia. Secret me. O se na Jamaya Ghana emu ne hwinti. Oni abo ni nia na to atopa. And that is why, ladies and gentlemen, asase we enwo agu fi. I'm telling you mo amoto ne ma we do ha na mo yam paibo. Na mkachiro. Unyam paibo opese hunu usika no na wadwuma e promprom adwama fo no de wo madwama na gu asase hu fi tiaria na catch no oba ye de ne tare wo ho ne e fa no e boni ha o fa ha you know tiptoe lane. I'm telling you wunim niam a wo ye no ha mumu kofia wunim dwuma wo mu di asase no ehu agu fi me na catch no asase no agu fi enye circle ha the whole of Ghana. Akawa maya you was kakoko then chambo enia abonampo apopo bibrepo you were fango nim from a child aye die and you call besiabo oh my why when you are such a die so unimu a catch them mon kancho man penny akufado and in a let them all understand that God Ghana so omo pasumje omo person omo by nature mama me futuo enyamofe Daniel chapter 4 mama me futuo enyamofe na momfa tene and come upon you can you mama me too Daniel chapter 4 verse
Daniel 4 verse 8. Read it. Don't worry, let them sort themselves out. Oh, here, and your mama foot to your fair. Dana fly, Mama foot to your fair. Number 14 and come upon him. And Nipaya so brachia, and Yakuma primo, your premier coma, and pass your winner with a dancer. Come into Daniel 4:27. Into a mama foot on your fair. And to a hero, MPP are buying Mama foot to your fair. Never fatten an account. And come up. Bonne and tungu. The fire here for a dear sister. Here for higher dear and sister Mamu ya. Sir Abia or Memo ye dear. Be a next 4 years when you remember Kaimo. Now a mama buying a check. Untia, I'm the Munkosunya Kunkunsum. You will be Putumwa Trachuni baby. Yamumisa NDC for one by catch them. Jumaya who are did you? Tia Radia Sam. Munsunyame, when you mean a sea, when you mean a manqua, when you mean a cum, when you mean a cheer. Tia will be unto me and shim and free when you coupon some. You come when you're yachina muntia, freezer and chat, not and caswetcha, and check kinds of any and to us, me and chat, nan caswetcha, and chat, your fifisa, and should and I joke with chaya, you kusa, your shit, your ray sibra, woman yapil, yana. Yes, someone Yamia Bufum. I'm telling you, you show me one more call, me show me my minimum. Yeah, cut to say Georgina stores. But as you should free 40 year money every day. And yet then you will be free almost 4 years. Tiania, can you actually? And him what do a dancer and one year, and him what don't quite daya, and one cry 175. Kwun cow, Kumasin cow, or no, oh, yeah, one. A die one crow and funko. Muntia. Everybody some kinds of money on it was. No, Magic Chenny per every assassin. When you miss, will bet you Chenny per assassin. Everybody assembly. The maximum in Sayuda so. Yeah, that remains Sayuda so. Jerusalem phone. Jerusalem phone now. So Metra Bankaye. Metra Bal and Kaye. Yeah, but some for software. Tiania was software be bray abosom for software. Tia. And I don't want more country. One with the Nipa Mucha and the pet Domniska. Tia, a go when Yamia change the actual. Metra Bow and Kaya and your bosom for as of a Timubi Meminti. Metra Bankaye. Metra Bow and Kaya. Near bosom for and your bosom for as software. Near Radia software, what put the demo. Tia. As often be a bosom for software. As often be a Radia software. What po a raditi. We're telling you the heart of God. King Antos Mumti. No one was sorry, Yamunoma. What a deity. I was some funny Namunti. When I'm Habrante, Hakako Jiban said that was sene. So we'll be protection. One mob papa. Abrante by comedy by Sakawa boy. Or Mamma and a boy about you say, and the idea gloom near the Tariso. I can't to them was in one popo, whose rooms we a chimney for a boo kuni panka by now. Yena Yeniha about you say Kuni Panki Yeniha. I was on Zumi and Gracia 71 year. Ha! 1 year and so go in some and an anonymous amount for you as I see a year as so turn of year as so dance you Jankasia Samono in Zuni Nipa and catch your nipper beer. Babu said, oh yes, sir, dear. Can you me argue? The Dibia Yawa, dear many Pamasa, one fast in Yanka, a continue Jesus. Can you have some? Are you my kana? You see when you're not. Abusum who Yabusum Finti. Think of Proverbs 60 in cancer Monchino. So a man Bia with the end of Frechi. One my one how a dozen. Look at the rate of unemployment in our country. Mnantia school. So when you are. And never way worry, woman to me. Something is wrong. Tiania, King Almaminti. Proverbs Psalm 16 rather. Psalm number 16. King Kaho. Oh my Bia! Edi enyame fufrechino. Wama won how doso. Tiania. The Kenya Mia Samna Achilo. I'm a defender for Kaomaminti. Proverbs 16:4. One hour dear enyame fufrechino. Wama won ya doso. Oh saying. One hour dear enyame fufrechino. Wama won ya edos. It's Psalm 16 rather. Psalm 16 verse 4. One more where they would did ya. Enyame fufrechino. One with dear enyame fufrechino. Wama won ya doso. Wama won ya doso. Look at the ya Ghana for him. The film.
nipa ya adwuma wo hunu ne ho no ukoji loan e boka beska hye na loan for na pe wa kire tie yo me bia wo die nyam fufura chi wo ma on how doors anka Ghana yetimi nya confirm and confirm to Cote d'Ivoire say ayi wo how be doors wo how be doors abosomfo no muntie de ye na bragwa be gina bejam ingring we a young man ya we twam pese ni gu etetete ho epe school bi ko we benya adwuma papa ye ama we nyame ye hyiraw jai akom ne nkwase asam ne dia chiriti enra nkwa ne kan ne ma bi e wa brade asemo we can kan Mark chapter 7 verse number 21 Bible say enema miensa enema dumiensa e wo nipa akoma mu afiri nipa akoma mu ba egu nipa ne ho fi ade atwato eye nkwasiasam betene nipa akoma mu a ono akɔhye dem na wode semna aye ne biribi ho na wo twetwe. Yes sir. Akrache we ya chimifo hwemaba wa buabu yi yonka payire ngare shadam twetwe wo ho ha we are got on them say we are Christian wonte say we are Christo Yesu dia no wa bo honam akono ene ne hyaso dia akono asendem wonte wonte Galatians 5 verse number 24 come on to what say but you say na wona we are Christo Yesu dia no bia we are Christo Yesu dia abo honam ene ne hyaso dia honam ne hyaso dia asendem ene na kono asendem Pioneer! Mejina ankancha me say sister na me condon pa shall the chick be hot wa so is hell. Hell is more hotter than the chick. The hell I am talking about is more hotter. Isaiah chapter 5 King verse number 14 we are focusing 20 yen can free ho Isaiah chapter 5 verse number 14 the hell has opened its mouth wide. Na Hell! Hell! Ghana Fumunti. Hell has opened its mouth wide. Can't you remember? Na hana numba ya. Sasia. Eti asamado atre na konom. Asamado atre na konom. Na hana numba ya. Hell abai na numba ya. Na Jerusalem enu nyamfo. Jerusalem enu nyamfo. Ni padom. Ni padom. Ne wana ni eka onumu no asane. Tianiye. Wan kase wiasefo. Or see Jerusalem can we be na Jerusalem enu nyamfo. Jerusalem enu nyamfo. Asafunim enu nyamfo are going to hell. Pierre, the day you get to hell, you will be shocked the kind of people you will see there. Your archbishops, your bishops, your cardinals, your bishops elect, they will have seats in hell. Pierre, now I'm going to say, na and you na na beko so na hini nim aje won wa ye chana pedie sister ye beka wonyame adwene na kire o ebrade paso fa ye ne so na wogu aba no e wa asase pa wo kumem sabaya atemuta wo wonya yiraba Zephaniah chapter 1:14 kinkan free wo maminti ebrade da no ya kankan etifia asem wo say but of say ebrade atemuda no ebrade atemuda no verse 14 kind. Erade da kese no ben. Erade da kese no aben. Aben na repentam se. Erade da ne repentam se. Erade da no ye nwuno. He, erade da na nwuno. Odomere metiam denden wo ho. Enu nti na mgina atiatia mu. Ya tiamo. Odomere metiam ko. Eda no ye ni breda. Eda no ye ni breda. Ahoyehia na. Ya ahoyehia da ko. Osa ye ne amanfo ye da. Eda no, erade da no. Eye wosa ye ne amanfo ye da. Esum ne kusukuku. Erade da ne esum ene sukuku. Mununkum ne kusukuku. Mununkum ene kusukuku. Tutobento no osebo da. Erade da ne ye osebo ene tutobento da. Ene osebo da reba afaso mu kromu. Na abaya tene no sonson no so. Na me hia nipa ho na wanante se frafo. Onyame da ne be hia ho ti wonim bi ma me. Na me hia nipa ho. Onyame so be da. Obe hia nipa ho. Onyame be hia nipa ho. Dwane je okra nkwa. Ye be ka na mo gine se mo gine gina he obia omo ene na mo twam a omo hwe in a way. I'm telling you, they feel like these guys don't even have something to do. And wo ma ba be gine gina omo ni twumedi wo de wow hwe ya fa hanta ne twa bibia to nche wo ya
yɛne dwumadi tia ne yɛ sɛ wohwɛ yɛn a yɛsɛ nipa a wɔn ni dwumadi ha wona awɔ dwumadi sankwagye ho na kɔtɔ amenam tia ne yɛ kanyame adwene akyerɛ Paul sɛ ɔde asodie ato yɛ so yɛnka nsɛmpa no a yɛnnue nti wɔnyame tumi gya deɛ ɔkronkron no hɔ na wakɔ akɔhwehwɛ baako a ayera firi so wɔ nipa ba no yɛnti ne ɔbaayɛ so wɔbɛhwehwɛ na wagye neɛ ayera nti ne ɛgyina ɛno nti ne ɛgyina nka ka sɔre crowd onyame ama yɛ bi yɛbɛtumi agyina hɔ akasa akyerɛ tie ka onyame atwene ne ayera dan eboa adansefoɔ pooyɛ no ɛno nti ne aba bi gyina yɛbɛhwehwɛ ɛde ayɛ dan ne twa city boɔ nti na awurade asoma ha kan kɔ fam kakra na mɛhiahia nipa ho ɔsɛ mɛhiahia nipa na wɔnante sɛ nifrafoɔ nipa bɛkeka sɛ nifraeɛfoɔ ɛfiri sɛ awurade na wayɛ no bɔne onyame ne wayɛ ne bɔne o tie nie akɔ kae me Ezekiel chapter 18 verse 4 kenka woma mentie ne onyame asɛm ka Ezekiel 18:4 amentie ne Bible no ka hɔ Ezekiel chapter 18 verse number 4 yɛaka nti bi asɛm aso akenkae ɛsɛ obiara sɛ ɔsoa ɔno ara n'asodie ɔsɛ ɛsɛ obiara sɛ ɔyɛ deɛ ɔsoa ɔno ara n'asodie montie ne yɛ wɔsɔfo ntimi nyɛ o ɛsɛ wɔ biara sɛ wɔsoa wɔno ara n'asodie nkwagye ɛyɛ 1 by 1 and yes, Romans 14 verse 12 pansasha ha yɛbɛba bɛkenkan Romans 14:12 menewa kamepe pen ebo quotation ma kyerɛ obɛha me akɔ na kyerɛ ɔkwan yɛ ne nam so kɔ ebo quotation ma kyerɛ wɔsɔfo keka we bi kyerɛ wa nkankwagye adɔ about so tia sondem keka nkwasi asɛm saa wobɛkɔ Canada we for me ɛdeɛ na da so wobɛkɔ Germany wo breakthrough is coming your miracle is coming your breakthrough is coming munya nso huno no na wanyame nhyira abɔnefoɔ tia ne yɛ God does not bless the wicked asɔfoɔ no ankasa abradwe no wɔmɔtwi bɛɛdɛ no wɔmate ne ɛyɛ kana sɛ brother kinka Bible no Romans 14:12 enti afei yɛn nyinaa bɛbu yɛn ho nkontam baako tie ɛyɛ maako akyerɛ onyankopɔn wogyidi o nea wogyidi o wonyini o memfa ho tie yɛgyina yɛte sɛ court bailiffs court asoma yɛn sɛ yɛmfa nsaman krataa mmerɛw yɛn no wogye krataa ne du wonyin ɛnyɛ yɛasɛm yɛde krataa ne bɛtare wɔ dan no a wode yɛ court berɛ ne so a ɛnkɔ wɔn bɛyɛ abɛtɔn wɔ dan no yɛdeɛ yɛyɛ dawurubɔfoɔ yɛyɛ asomafoɔ yɛyɛ difoɔ yɛyɛ nea ɛteɛteɛ mu wɔ sere so ɛgye akra ayera montia obiara ɛbɛbu ne ho nkonta maako onyame kura ntimi mu wo ne wo yere atemmu mu da na mu akuru no mu a mudi mu yere no mu ne munya careful because atemmu abɛn mo ɛmɛma ne bebree nya stroke ɛyɛ nyame asotwe atopafo atopa ɛne wɔ mo pɛ tia ne yɛ ka wo yame adwo brother kenka Bible Ezekiel 18:4 Sɛ akra nyinaa wɔ me akra na onyame sɛ ɛne dia sɛ agya kra wɔ me no nkramofoɔ kra abadiafoɔ kra buddhistfoɔ kra atheistfoɔ kra obia kra onyame sɛ wɔ no ɛyɛ ne dia that's not the point okra bia ɛyɛ nyame dia sɛdeɛ agya kra wɔ me no sɛ nso ɔba kra nso wɔ me saa na ɔba nso kra wɔ me ɔkra ɔyɛ bɔne no ɔkra bia wɔyɛ bɔne no ɔno ara na ɔbɛwuo bɔne na katua ɛyɛ wɔwuo tia ɛka nyame adwene akyerɛ wo nti na Bible ka wɔ ro ayi Job chapter 24 ɔsɛ ɔma wɔn tena hɔ dwoodwoo na wɔde wɔn ho to so ɛdan kakra a wɔanya nti wode wo ho ato so wɔanya Mercedes driving a Mercedes does not make you any better person. I'm talking to you the heart of God. If you live in easily gone, it does not make you anybody. A soul is a soul. We will all appear before the judgment seat of Christ and account for what we are doing in this life.
Job chapter number 24 verse 23 verse 23 kan ba Oma otena jojo Oma watena jojo wo to eno so when nyame ma won easily gone no omde wo ho ato so na so no na ani hye wona kwa obi nya small post DC no ode ne ho ato so obi nya MC no tiania ya na manyofo kra de wo ho nya me mobbo enso mu nsiam nyansa da post kakra no awanya no na prosifo di wanim nwe very soon you will be called former X and check it out. Tiania, if we hantan kan jeno to baby, if you say when you made dumb hombrasia for Osianta for so I'm crying. Come up remember. Now so no ni hye wona kwan. Onyame, wo de wo ato niema kakra no awanya no. Onyame na ni sound. Wodru de ekron Womo drew the pig aboni we ya sister nyum kakra wo boy wo kodru near ekron pig or visa America any Schengen visa and go be Germany, France, Holland, Belgium, Denmark, you know, Italy and San United States of America and da wo ba aba be sene akono and we nya akwanhia team where we passport need that damn visa ewom. But visa is biometric. All your 10 fingers have been scanned. The data is in the document. Therefore, nobody can use it. Ebony wu ne passport and then the visa at that damn visa womb. Obi jina hase minya American visa pa and ye besi pa obi swenya bi and so ankosi baby a tiania hwena America muntie hwena America ye nipa efum wiase wontia ha how say you for apam say you for montia so obi a wo fa wiase adamfo we Nyame Tamfo wontia James chapter 4 verse 4 king Gawama me too James 4 verse 4 can we Nyame asema me too quickly let's work our selfo wonum say wiase adamfo fa ne wo China what the time Nyankopon etumunnim say wiase adamfo fa eye wo tan a what the time when Nyankopon enti obiara o gina ho say Nyankopon adamfo no wiase adamfo no gina ho say Nyankopon start it all over again don't miss the revelation munim say wiase adamfo fa no wo tan Nyankopon enti obiara o pese o gina ho say wiase adamfo no o pese o gina ho say wiase adamfo no gina ho say Nyankopon tan o ye Nyame Tamfo tiania wo fa wiase adamfa wo ye Nyame Tamfo hwenne skirts adwaman pade nkwa ene nipa hye oba sha tade opese wo wro na sirem na nufum enunti enangbai they are looking for hips they are looking for boobs they are looking for a tour kesia ye de bri meme ni so ajimto fokunu num atemu otwen atemu Mama mansa muana mnimo kasayo Wachina no pa message we ube a podcast first thing tomorrow morning we will blow it to almost 10 million people who access to our podcast tomorrow morning they will be downloading. So we are not only talking to you. Right now, we are speaking to people on television. Right now, we are speaking to people all over the internet. Anybody that is a friend of this world is an enemy of God. I will repeat it. Anybody one day you suffer saying what do we see way where you Nyankopon Tamfo. Anybody that is a lover of this world is an enemy of God. Kenya miya chiacho kikababru menti wodru de ekron na so kakra pe no kakra bi ya hwehwe wo ma yehuom wojam na wosie won se nipa ni kakra bi ena adai wen Fred adai SK upon the cow of Dazi enye soap opera fon no abegu TV so no kwajo kwache owen super OD owen ye ko ye twam o se enso kakra bi na woni ho ka na wo chicha won se ayuo metem wonyame betwitwa mo se ayuo e wo emme entem
you can some greenish like a bro if free momentum wakosie abenentam onyame betwa wo betwitwa say you ewo momentum. King Job chapter 7 verse number 1 you tell brothers enya akodi na o ma odasani asase so na ne na te so panina sa kwa pre onyino ho no sa opani hwe na pa de pa cho san chance ye biem kan tivia se mami tin ne ba enkwa afono Yob osidia na afro enkwa afono Yob afro Yob ko enya akodi na o ma odasani asase so hwe ni pa etwa mu ha na hwe ni pa hyedwe e ya akode usori anopa e ye woko wankwa wunni kokrom go kaya yofro wo hwe young girl pa adesua ya ye de asoa no e ya akode wankwa wunni wote so opani ubedi pa ye kuro mu anka beka so wo adopa pa dia we opani tiania e kan we nyame adwene pa dia e ya akode hwene be papa akukuru ode asoa e ya akode ye ba ne abehedwa e ya akode enu ntina omo ba no omo pamomo wa free ha ye need to me bri wo mo so pa because oh yeah ye need bri wo mo so pa because wonso kakra wo betimi anya ade akwa no ene si wanim no but no so kra no e ya akode se be ya nipa ne beto se be ya ye beto niema no amonya usika ne ntam no asade akotubi enya bi di atua wo school fees enom ne ate ya na chira wakudie na che utimi nya sika ni bi ade koto kakai bitters adonko enipa jimi wo wiase papa Proverbs 21 come into Proverbs 21 enipa jimi wo wiase papa wusika kura wunya bi na de tua wo school fees utimi nya bi no my petition ha Ensa your faithful. Ensa your faithful. Ensa den your Ensa dene your ntokwape. Obi ya otomo ntenchen. Obia onumbi otombi obawo dawuro onye den. Onim nyansa. Onim nyansa. Waya jimifua. Waya jojanchia. Wakwasia. Wa mo ntimi mo mo nsam no watwa bi ansa begina. Makachiro. Untimi nya hwe. Untimi nya hwe. A cultural Tiania go nyame atwene bro nya 24 me shada pan am the crusade be 24th and nkrofo be brush wo mu wiako butubutu nkrofo maso anye nyem wom a wo mu nyinyi nsen no mo amugina ha mo ne nkrofo awo amunyina muntie atemu aben mo enche onyame betwe waso enya me nwanwa enche wo be huso wo manya stroke wo mo nante ase shayo kasachiramo shaya empratwa fubia na woko kasachiramo amugina he ugina ha emprate wo dem a wonya ne ho ade woni obi a wo miensa nan a wonya na onim se wabu ne kwase a wonya minyansa munya sa na ye no tiania e kaso obi ya yira nya so ko fa de no a na wo yusu tiania me ka kire no obi on mo timi yusu oba no apake no no akofa foforo no apake no ni na wonya me betwe waso nina ntime ka kire mo mo wa he stroke a ben bebre opa je wo sakra I'm telling you enya sadia yes sir tanya me atwe na kire mo wili kinga babro ensa your faithful ensa den your ntokopeni ko job yi ho no ye ntoaso mfiri o french assumption ensamba sha enya kudi ne ho ya akudi o ya akudi wo mo kure wo sika bebre do kure sika me wo Ecclesiastes 10 wo mo wo sika bebre kure me wo Ecclesiastes 10 verse 5 kinga wo me into Ecclesiastes chapter 10 verse 5 what's it Ecclesiastes 5 verse 10 oh 5:10 rather is it 5:10 rather? Yes, please. Let's help our viewers so that they can also. Ecclesiastes chapter 5, verse number 10. The opesicano. Obia opesicano. Sika meno. Sika meno. Na the opa de dodo. Obia opesicano. Sika meno. Tiania. Obia opesicano. Sika meno. Untia radi ajune. Iti wamo ye juma. Udi ya share. Wamo say yes kafo. Ewo Ghana ha. Enya adwuma ba ko no omoye oye adwuma we because sika me no owo bank owo nsuo company
Our Diana company, our way, our fool, our Chesa, Sikamena. Now, what near our party do no? In Yamunfaso. Look at the word he used. Will be our party to do one when you move for swore. Yes, you who dear. Was this hard you win so a year who dear. Ecclesiastes chapter 2, verse number 3, verse number 1. Can't if you have some information, verse number 21. Ecclesiastes chapter 1, verse number 1 to 21. King Gamma and a Juma, ye at who. Can't if you have some and Nigia and a Juma, at who. Kind brother from where? Mekano makuma musa. Kan makuma musa. Brother me friend German so. Kan ntemo se brother me friend German so. Jiwani. Na she eno so ye huhudie. Anatwi wo mo kwa akwaji wo ni but wo nyame asem se eye huhudie. Mekano vanity. Kan makuma musa. Mekano serious ho se. Mekan se de ho se. Adamo. Hey, comedy. Eye dammo. Nyamnam chiro ye. Comedy phone and gospel and secular. The entire gospel no. Omukra ne di nkronkron fel. Tiaria kanya me adwene. Ya no am the comedy abegina on them. We used to believe in them. We don't anymore. We used to bring them around. Not anymore. Tiaria Sidia eye dammo. Na mekana nigia ho se. Na mekana nigia ho se. E dey no nya free mu. Dia man na nipa ebenya obi gina wanim. He e dia ben na obenya free. E kosa ye bisa. Mekana nigia ho se. E dia ben na nipa benya free. Ko. Me pepe makuma musa me de nsa. Pepe makuma musa me de nsa. Me de nsa apetition burukutu kakai bieja adonko oja. Tiania. Me de ba sepe me ho. Na mason kwase asem makosi se me hunu de. Na me son kwase asem mo e de kosi se. Me hunu de yamma nipa a obaye no oso ase. Wono nkwa na a yetie mu. Tie awurade asem. Enso na mre sanyansa a kire makoma kwan. Me ye enyuma akese. Me ye enyuma Solomon na ka say. Me ye enyuma akese. Ibie company we, ibie company we, ibie company we. And am sisi adan. Isibi o mi krom, isibi o mankra. Enkra na sisi baby bebre. Me konkra kroma o kanhye me was stores. Me ye enyuma esisi adan. Me ye bobetro ahodo fa. Me ye bobetro ahodo fa. Me ye tro ahodo ne be. Me ye tro ahodo ene dia. Baby etum pasa amesiesie ho. Solomon say oyiye entro gardens and oyiye parks. Your parks and your what gardens. So you have a park and a garden. Ututum pasa to Solomon numra onu betimi atum pasa afa garden mo on the rubber be fa park mo ko. Na metete amunua eso aba ahodo nyina bi. Metete emunua eso aba na bi. In other words, Solomon had a botanical garden. Enia so enia udo na bi. Na me ye nsu atade. Na me ye nsu atade. Na me de munsu magugu kwaye a nua fitamu no nso. It means that Solomon was who ye nsu atade. He was the first person to create a fish pond, swimming pool, and then irrigation farming. Minya nkwa ne mfina. Minya nkwa ene mfra. Na fie nipa nso wo me. Fie nipa wo me kan ntam ye. Nso minya nanchie. Minya nanchie. Minya ni mreche. Akoko pisi wona wo di me Jerusalem. Asene wawa edi manim kan wo Jerusalem ni na. Nso me bo adwete. Me bo adwete. Solomon se minya sika. Ahemfo ne sase ni mu. Ahemfo ne sase na fire. Minya marima ne manyom tofo ne marima. Minya marima ne manyom tofo. Me penipa amoma be jimania. Me timi Tunsa a fresh atawale sebra. Stone boy one sobra. Wamuna begada. Sa kodi Solomon so we scan with me yes ani men. Na mpinafo bebre. Solomon so onyade a. Mpinafo bebre. O so onyade. Mpinafo bebre. Mo ha mo mpinafo no muntie mpina professor. Afutu a wo ma manyumre. Onya mpe Eno na ama mu bebre. My brother was say, and Panachin, a sour life, and swooning. Come into you. Na me yakasia me koso me sene wona odi manim Yerusalem. Solomon so yakasia echen wo bia. Na me nyansa nso wo me ho. Na me nyansa nso wo me ho. Na bibia ma ni hwehwe ye no. Bia bia ma ni hwehwe ye no. Man kame no. Ban fan kame no. Mensi makoma ni je bia ho. Yeah, e kamra dia sam. Mensi makoma ni je de ade bia ho kwan. Na makoma ni je me bra so nyina mu. Makoma ni je me bra so de. Ye me bra so nyina mu chefa.
ɛna medane m'ani hwɛ me nnwuma medane m'ani hwɛ me nnwuma a me nsa yɛɛ no ɛne me nyinaa sika ne adan ne nneɛma a manya ɛne mebrɛ no yɛɛ nyinaa na hwɛ ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ linda ɛyɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu all is vanity megyina yi me fie adeɛ bia wɔ hɔ ɛyɛ vanity medu hɔ ne gya atɔ hɔ a adeɛ baako koraa ɔmfa montie ne yi na mfasoɔ biara nim wɔ wiase mfasoɔ biara ni so adeɛ biara wanya mfasoɔ ni so wo sɛ mfasoɔ wɔ so mame misa wo kosa fa ne sɛ woatu kwan kɔ America anadwo yi adeɛ biara wowɔ mfasoɔ ni so ma memfa me ho nyɛ example fa ne sɛ anadwo yi mawu me ntaadeɛ mfasoɔ ni so me car mfasoɔ ni so me dan mfasoɔ ni so enti yɛde ma wɔ foforɔ tiadeɛ nneɛma a wɔpirepiri na mfasoɔ ni so onyame sɛ mebɛka nkyerɛ wo nkwagyeɛ tene dankwa ɛho hia wo mekasa kyerɛ wo kenka Bible mem na medane m'anim sɛ merehwɛ nyansa ne adammɔ ne nkwaseasɛm medane m'ani sɛ mehwɛ deɛ nyansa ne adammɔ ne nkwaseasɛm na ɛdeɛ na onipa a ɔbɛba ɔhene akyire no deɛ na onipa a ɔbɛba ɔhene akyire no deɛ wɔyɛ no tetetetrɛ de no ara na mehunu sɛ mfasoɔ wɔ nyansa mu sene nkwaseasɛm sɛdeɛ han mfasoɔ sene esum deɛ obiara onipa nyansafoɔ nim faako a ɔrekorɔ onipa nyansafoɔ onim faako a wɔrekorɔ na wɔkwasea deɛ esum na ɔnanteɛ wɔkwasea deɛ deɛ mu na ɔnante esum mu na ɔnanteɛ obi a wɔnim Yesu ɔsew kwasea wodi sum mu tiadeɛ memfa wo nipa a woyɛ anadwo yi moma mafutuo nyɛ mo fɛ na momfa tenene nka mo bɔne ntungo ebi a na makyɛ wɔ asase yi so kan Bible no nanso mehunu so sɛ ɛsane kora no ara ne sa no ɔnyina ɛsa kora no ɛne sa wɔ kwasea ɛne nyansani kɔ meka no makoma sɛ ɔkwasea sa no ara bi na asa no me so ɔkwasea sa no ɛne ɛsa meka ade nti na mehunu nyansa mo sɛ ebi no ade na mehunu me nyansa ɛkyɛn ebi no na mesɛ no makoma mu sɛ yɛnso yɛ ahuhudeɛ na onyansafoɔ na ɔkwasea nyinaa wɔrenkae wɔn daa yɛnkae wɔn daa onyansani ɔkwasea yɛnkae wɔn daa ɛfisɛ na ɛbɛba no mu na wɔn werɛ bɛfiri wɔn nyinaa dada hwan na kaa sɛ MPP fo werɛ bɛfiri Aliu Mahama hwan na kaa sɛ NDC wɔn werɛ bɛfiri ayi vice president yi a owu yie hwan na ayi kaa sɛ wɔn werɛ bɛfiri Atta Mills na nkaadeɛ wɔ yi yɛayɛ bi wɔ kaa so a yɛde to Atta Mills ankenye yi NDC foɔ wɔntumi anyɛ na yehu abutu mu ato baabi wɔn a ɛwɔ ha nso wɔn paa wɔn nyɛ sutie na wɔn de ahantan no akɔ onyame wɔ dom ahobrɛaseɛfoɔ osi ahantanfoɔ osi wɔn kwan 4 years no ɛwɔ ha yi a kinka Bible na yɛ dɛn na onyansafoɔ na ɔkwasea nyinaa wu yɛ dɛn ɛna onyansafoɔ ɛna ɔkwasea ewu ɛna asetena fono asetena na fono efisɛ na nneɛma a ɔwɔ wiase nyinaa wɔ m'ani so no ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ ne dadwene hunu na mebrɛ na wiase no nyinaa fono me wobrɛ na ɛbɛforo rebɛgya na ɔma ma onipa hɔ wobɛgya hɔ ɛma wɔ nipa a wammerɛ ho da ɛna abɛfa wagya na hwan na onim sɛ ɔbɛyɛ onyansani a na ɔkwasea hwan na nim sɛ wadedifoɔ onipa a wɔbɛdi w'adeɛ no hwan na nim sɛ ɔyɛ nyansani a na wɔkwasea nanso ɔbɛdi m'adeɛ a mebrɛ a wɔbɛdi nyansa mi wɔbɛdi w'adeɛ a wode wo nyansa ne wɔ berɛ ne w'ahoɔden ɛprepare wɔ wiase na wɔbaaba abɛdi so Yesu ya ahuhudeɛ wɔnso ɛyɛ ahuhudeɛ na menu me ho ɔbra me brɛ no wiase enti me no me ho ɛwɔ bra me brɛ wɔ wiase na ɛfisɛ tɔda ɛsɛ sɛ obi di ne nyansa na dwene ɛne ne nimdeɛ abra wobɛbrɛ wowɔ nimdeɛ wowɔ nyansa na wowɔ ahoɔden a still wobɛbrɛ still the fact that wowɔ nyansa no doesn't negate brɛ wowɔ nyansa koraa na wode yɛahyɛ dwa yi awie bɔ a ɛhyew tiadeɛ santi saa bɛɛsi ni mu ni mfɛnsi. na menu me ho sɛ menu me ho ɔbra mbrɛ no wiase ne nyinaa hɔ efisɛ ɛtɔ da ɛsɛ sɛ obi di ne nyansa na adwene ne nim deɛ abra yɛ adwuma no wobra yɛ adwuma ogya ne nyinaa hɔ wobɛgya ne nyinaa hɔ ama deɛ woammerɛ bɛfa ɛda a wobɛka wo nsa gu wo bɔ ɔmo bɛfa w'agyapadeɛ na ɔma fa wo yere aka ho tiadeɛ ɔmo bɛfa wo yere aka ho ɔmo bɛfa wo nneɛma kamera fam kakra yɛn nso yɛ ahuhudeɛ ɛyɛ ahuhudeɛ ne adebɔne ɛkɛseɛ na deɛ no nipa nya wɔ ne berɛ nyinaa nti wɔbisa kosan sɛ ɛdeɛ na berɛ a yɛbere na mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so kɔ
Na ne nyina ayaya de. Oh, ayaya de. Wasn't it ayaya? Ayaya de. Sir, wouldn't ayaya de. Pain! Pain! I'm telling you. Na ne how ya reho. Wasn't it ayaya? Ne how? Ayaya. Inso anadwumpo na kuma nto ne yam. Oh sir, enipa koda na dwoa na na dwen da kantamanto. Onipa dada mo. Ni fie wa amasaman na na dwen da kantamanto. Obi ada na na dwen wo makola. Obi ada na na dwen china tema station. Ti awrade asema ye ka kire mo no. Psalm 90 verse 3. Yeah, verse 4. Me and Shani Abradia some kind of ho. Psalm 90 verse number 4. Kind Bible no. Na mfishia pem ye when this so no ada etwam. Kan ntem ye nko. Ni anadwumu de so. Wo ma osene kose susu. Enipa na sene kose susu. What is that daye? Enipa ti say daye. Anopa fefe se wura. Enipa wo fefe anopa se wura. Anopa ye from. Anopa wo nipa bia ye from. Na fefe. Fefe. Anumre wo cha. Anumre ye be cha. Na twincham. Wo be twincham. Na ye sa wo bufo. Yes sir. Yes sir. Ka wudo mi heya Saturday ko gina ho na hwate any besa and anu me call mochre hwe pe gugu ho em hunu say yes sir. Yes sir. Kan ba be no na wa hye wa bufo ano na wa hye wa bufo ano ko wo de ye mumu yasi wanim wo na me de wo bone yasi ne wo de ye kokon bone aba wanim ba wo kokom bone ya wo di ni sumu ase masturbation trumu untie ni ye trumu difu a wa ha ene wo mu etie ye hwe na me ka kire enye wo trumu no nkwa na ebete ama you know fecal matter and human excreta e baba be sene anye pampas nkwa na abepo tie ni ye kanya me atwene be makatachi wo se me mpa oba be ma fufro first gina me toma me now Bema pa na yi some microphone. Oh. I feel one nanti boys here you got this na any man kwana how mutrumo mutrumo and ankrofo efa imagine obema wo hobe what was me mpe obema me pemini ba se me ro me dross no mfa na no mfa me e wo mase tiania. I'm telling you the heart of God. Na se bro so na be our mouth 70 years. Abro so any day. E de watch 80 years. Na emu ahwa de your brain e emu ahwa de any obra any day. Ehuhu de. Ehuhu de ko. E twam ntem so. Yeah, twam. You chum, I dear be a bit. What I say, bag be by near friend my ye bag. Shoe be by near friend Opanka shoe. Material be by near friend is shaking material. 20 years. A chum. Mobile phone ye kuta one day a bit. What I say phone so you by name way and start to you. Phone banner to set you above friend. It started coming up. What kind of Nokia 3310, 3210, all those kind of phones. Now we are using smartphones and not feature phones. Tiaria me come with Yamiachene. Osunia Sase and Subicam. Adia Bia Yahuno, a become Christo Yesun and Assam, etim hoda, and I dream it come for some amount. One a partner team, Sonidian, you know, to do a chin, one watching it, dear, I'm out to me, Barbara Frasiano, not some no, not some new Yankopo, a something Yankopon or somebody in Yankopo, and I'm the sooner you are dear now, and Cotino, and Yatibia, ye, Nimunan Kong, and Kano and Nipa, a Hinish sum, a summoning minute so, when Nipa be or bad dance with you, so be the hand what dance ya near friend you honey one of bad dance with you a Bible say no one no high name of hand what dance with you sir obedi hand what dance a Bible say something be ya honam e betra ye mo na ye hunu na no nyam sir a janaba wo no kru na no nyam adom ne no kra aye no ma Yohane e di no what dance o ka sir o yi ene wo nyankopon tobakro na o yi wiase bone e kono ni adom ne no kra ye no ma Adom, grace and truth fills him. Will he? Medima some neighbor na King Psalm 39.
We can carry Psalm 39 from verse number 4. We can know here. Now me the master me ban here. And open me call vision 1. Me can carry Hebrews chapter 12 verse 2. Me the know 1 and 2. And no never here. And then you may assume. King Kababro me. Erade mami hunu me wie. Erade mami hunu me wie. Ne me na kakra wasusu. Ne me na kakra wasusu. Mami hunu me chere. Mami hunu me cha mama chere. Che why me na se ensama. Why me na se ensama. Na me mfie enya hwe. Me mfie enya hwe wo wani. Para oni pesi su den ara. Para usi su senya. Oya uhuro arakwa. We are uhuro. Amparo ni pa wa ho ofe usi so sanya we are funo we are dotier Genesis 3:19 we are dotier ni mu na abesankro usi so san when your girls yi gine wo mo ho am say mo no ma shentade awro wo mutuna no ma hwene wo motoma na egu abontene no ma ye tattoo agu ni sisi achi samole be peja wo fun kankan no ashe fridge tiania na ye him wo ukuna ni mu a na ukuna adwen asai wo bafie na so anu aduane a wo sema men hwehwe nkrofo sisi achi akona and they could Ghana for your ministers in Naka. Minister what to me the Ghana Sika, America's one call AIDS conference. No, I got AIDS conference. I say, Abrawan and Penana call ye. Tiania, Omia, nobody adoye, ye check on a Friday, nobody a catasso. Wouldn't be Brabiname, Opaya, Ekunafua, what Ghana have a kotogo, Koyomuna doye, who needs you are on your way to hell. Catch it out. Really? Asama me kai enti ngrofo nyini fansasha ba bia wonu mienka 1 Corinthians chapter 13 the person me kan free verse number 4 ba bia wo behunu odo bia no esan se Yesu ye wodo nti fa Yesu hye ho mienka kan asem no mienti ne wonyame asem be kan ho Yesu abojo chere o say okay start free ashase chase some the nipa ne abofo techere makasa na me ni do a na me ni Yesu me say ya wa erehye me say ya wa chichi ana akasa erewo na akasa ya kasa na se mo adi ye na me timi kasa ama mi potutu na me ni Yesu a menya dan me nsahwe ko but I say na se me pore ma hodie nyina me se me pro tie haye me pese wo tie haye pa se me pro ma hodie na e de me hiafo na me ni nipadua ma so won hye na me de nipadua ma se won hye na me ni Yesu a me renya ho faso biara o se menya dan me nya ho faso biara o se menya dan me renya ho faso biara o se menya dan me renya ho faso biara tiania we ya doye na ni Yesu amfaso obi ani so tiania ko Yesu abojo chere Yesu o abojo chere ne yam ye Yesu ne yam ye Yesu nya ho ya Yesu onya ho ya Yesu nya ho chere Yesu onya ho chere o mema ne ho so Yesu o mema ne ho no so ho mfata Yesu wonya ne emfra enhwehwe de ye ono ankara ne de Yesu onhwehwe ne ye wono ane tia Yesu bon ha no Yesu ne bo enha no emfa bo ne nhya ne yam emfa bo ne tia de mo ne mo papa no mo tia agro anwoma so so onhwehwe mo papa fo no de wo ye o mo dian fa ya akrabrifo nya de o mbe hwe da isanya nko ne ba onam hoi omote say driver for police for a teacher for national service for ye de omo tu kwan ko be mia be bia ye de ne be ko transfer obanyim obi ya wonye abaso abetrankra ha tiadia abida me de masam ne kasa kire wo man yi adwen sakira bre e de adwen sakira sam na bre mo wa fore ye hunhia ye wa dwen sakira na hunhia ye fa fore bono fa kofi o kwa to meat pie to niema e money ade fa ko di bronya ye hia fore bono ye hia wa dwen sakira wa dwen enche na Yesu ba ye wa he ye nim da ye bewuo won kenkan ye yi wono mani nsi Psalm 39 no kan wa mani nsi ansa amparo ni pa bia nam se sunsum woni pa bia nam se sunsum amparo ha ho woni pa hawo ho wo hawo wo sheda so na onim de obebo ano wonim ne wo ba be fa ne wa shada so afa Awurade ade na meretwen fa Awurade de na meretwen wo so na manida wo so na manida jimi firi me mra to nyina jimi firi me mra to mo emfa me ma emfa me ma wapasia ema ne mama hohora matori mum muema no fisa won wa ye you have free me so you have free me won sa no share won sa no share ehye sa de mamu ye ho ani sa wo de mamu me boni wa bufuo atwema so a wo na ho fa hye na wo fa na ba hye ka sa
Sadia we boye. Ampara nipa nyina ye hohoro. Wasi nipa na mo ye mframa. Erade tie me mpaebo. Erade tie me mpaebo. Na asutie me sufre. Na asutie me sufre. Fisha ngwa ma no wo me nu so. Fisha me ye hoho. Me ye man friend. Me ye hoho. Ye hoho. Me ye hoho ba serefo nyum bi na me de pon. Hoho ne man friend na me ye wo fam ha. Masase me ha bi. Me ni fipa wo ha obre. Ene amane ne edi tu kwan. Oso ha. Ene nyame be ma ya home sai. Abjafoi. Monsacha magio. Monsacha magio. Among for Christo, Jesus, Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Can Bruno? I mean, fancy. Come with Yamia Summer. So, what do I know? Pemaka, say Christo, yes, you never now do I come at here this when I'm coupon and yan in a few from Pablo, sir, or better won't come. Nakoma, any of the GD, a cotton nemo, na ano, any of the paymo, a cot in Quagium, and Quagian, I'm a brew. Yamama catches all the America will be called Germany. Fast will be any so. Tiana Minoka. If it's any panya reason now, no shouldn't and fast will be any so. When you're reason, I know we name Yeshua. Near we now bregu. And that is why we are talking to you. Oh, prophecy, woman's woman, a default. When I'm in Asoma, they should be here telling you the way of the Lord and the heart of God. Omo good demon, Omo Quanchilla, a quanchilla phobia, no moma, and can nipa woman Niku, Akra Eira. A place like this is their place to come and preach the word of God, the heart of God, and show you the paths of life and the paths of righteousness. This is it. I saw them. How much else I saw them? A Juma be any I saw them. A Juma no near, you know. A Juma near, you know. We look in Hebrews chapter 12, verse 1. Sentina Yenso. And I'm saying what dance for me break I to say I say what dance here I dance for me break try and wish me buy madania dancing me DS one dance here chilo it sounds what to be TV or radio so we have you TV so it sounds what to be YouTube what to be Facebook no when you dancing for be we have a cloud and numerous a mighty cloud of witnesses, therefore let us come on mama yanto adeso biara ne bone a enche na echa ye ho ahia yi wasem saga odi mama yanto dia adeso biara ne bone ane bone a enche na echa ye ho ahia ha bone nchu opa fansa tu obi botom sesi a enche no ayi ne phone no ye so mu a ye be brimwa ne de wa ma prosifo eduma prosifo be ko dance wo be hu no se bone no a anche no a deny wo freedom atopa emponchi bubi enwan bubi enkoko bubi wo se wan hweye na toto pa by heart the ko ba bia yem fankwa e de wo konsa wan prison e de wo ko wo jam mema muntiania Kenya me adwuacha umbebre onu ma munnim sa de zip ye adwuma umbebre onu ma zip ate umbebre onu ma zip na bi ni ho enti wonte ne ma bi ahye ena de mo kosayem ebrade soma me anadwin sa me meba kokko bomu ena me bae e kasa kire wo meye mo sakira madwen e free yem penny for so mo sakira madwen from until oda from until oda never a day will come. Na ye be china we nyame adom akonya nanim ne ade ya nipa dia ya na e be ba be bu hu akonta ti mi kamfo Yesu ma won e ba ne diem so ne dia anye no e kamfo Yesu ma won wo ye nkwagye fare ban ene nkwagye fapem me kamfo Yesu ama wiase ha no e kamfo na ma enkwa bodo no me kamfo na ma obi se me wo problem Yesu no so nesua was mo amaso am nesua bre na mo komu bu momra na mama mo home adeso ha me kodua mu ha piania na so obegin asemo ya be ka no ne anadwia ona madom ni mobro hunu so obete nanim a kire boni bia wa ya onyame de be che wa anadwi na wa ya wa body afofra John chapter 3 can 3 verse 1 here they see John 3 verse 1 no nipa bia ofi farasifo ni mu wo won an din ni di
Nikodemo a oye Yuda ni penyi. Baba Yesu ncha na djube bisa ne se. Church for pa kan to aso. Rabbi, ye nim se ofiri Onyankopon. Ye nim se ofiri Onyankopon nche. So your church for. No obi tumi nya sanchane a wo ye. Bia ni obetumi aye sanchane a wo. Jesus Onyame ka wo ho. Yesu ka che ne se. Yesu ka che ne se. Me ka che no kware mu pa. Ka che no kware mu pa se. Wa wo obi foforo a. Wa wo obi foforo. Aro ntumi hu Onyankopon aye. Onyankopon aye ni ana. Me mfa wa sori a wo ko. Untimi hu no. Age ya wo foforo. Nikodemo se ne se. Nikodemo bisa Yesu se. Ebe dai na wo a wanyi se. Obetumi awo no. Wo besa akosha wo maame ye. Obetumi akwa ne yam na wa wo na na. E na Yesu ebisa ne se. Me ka che no kware mpara se. Me ka che no kware mu pa se. Wan free nsuo ne honhom. Wan free nsuo ane honhom a wo bia. Orentumi nhyan Nyankopon aye ni. Ahini ene wontumi nhyan ne mu. De ofri honam na wo no ye honam. Ofri honam a wo no ye honam. Na de ofri honam na ofri honam nso wo no o ye honhom. E ma no nya wo wanwa se. E ma no nya wo wanwa se me ka che biwa. E twase ya wo foforo. Don't cut the sound. E ma no nya wo wanwa se me ka che se e wo se wo foforo. Dear Matthew chapter 16 verse number 24. Ke gano na me fa asem na na wie. Come on. Ahon petri. Ana Yesu se na sia for. Yesu ka che sia for the. So person di mechi. Bia o person odi mechi. Na no pa ne ho achi. Anadwi ji o pa ne ho achi. No man asenu so. No man asenu so odi mechi. Obi o person o je ne kura. Bia o person o je ne kura. Be free ne nsa. Nim kwa be free ne nsa. Obi o me nche kura. Bia minti nim kwa be free ne nsa. Ne nsa beka. So ni panya wi ase nyina. Wo bisa kosa o se wo nipa onya wi ase na. Ne kura. Na nim kwa free ne nsa. Fa so be na obenya. E de fa so na nipa ne benya. Ana dia bai. Nipa de bamba so fanse sane kra no nipa ba ne de naja ne monyam hey na Yesu ka se onipa ba no o de naja enu onyam ene na bofo dom ene pa eno no bechi onipa biara ka tie mo hey akatia wo ho papa anabone emamu na obetia wo nipa biaka sade ne no ye sade ne yo ye tie akatia mo ma fankrofo yire no mesi ni woni ni tifie ogina soro ye adwuma na wo fa na yire akatia eda ho twen tia dia ko transform dem so fo hunu we nka nkyerɛ ye wo hu ye ne se obenya visa ti na besi na wonya visa no tia kanya mi adwen akyerɛ anadwo mi kamfo Yesu ma onyankopɔn dɔba kro no ɔno ne nkɔboto ɔsɛ mene abodo a efiri soro ba wo bia wodi me no wɔkɔm ne no bio ɔka kyerɛ ɔba no wɔ subira ne ho Samaria ni ba no ɔsɛ mene nkwansuo obi a wɔnom me no ensukɔm ne ne da anadwo yi Kristo no nti ɛne ɛwa ha Yesu ɔsɛ ɛne de akyerɛ no wɔbɛhwie no ho magu nam na so mmabaawa ne mmerante ɛbɛhyɛ nkɔm nkoa ne mfena so ɛne wɔde tumi die ebeto ye beye niema ehu anadwi me beka wo nyame atwene ena de kire mo I'm telling you ebi ene ya me ne wo kasa will be the last time I will do wo nyame asem free say ebre ni wo manipa etu so mo temeni a mo prim makoma ogie branie everybody watching us on television, everybody watching us on the internet, on social media, ladies and gentlemen, we want you to understand that without Christ you are a useless being. Anybody who will go to the grave without Jesus Christ have missed it all. God's plan, Jesus is the express image of the love of God, and tonight, this particular time, I present to you Jesus Christ and him crucified, for we preach Christ and him crucified. Ebia wo bia fansani fato boso ye bompai ansani fato boso kasa Awurade Yesu enana dwi mate wasam asam ye nkwa asam ye kanea asam no bie ede hanba wasam ede han Abraham anadwi menu me ho every boni bia me patom ntentan me san free emumoyo bia matom ntentan fami boni chame etimi free ni ante na dishimoja no ehoro me ho ente me ho na twiro me din ewo nkwanwo me enana twi maya body afoforo maya onyankopon ba
dankwa aba me so menya nkwagye Menyankwaje. me ye Kristo Meye Kristo. ejapade efira na twi we Yesu di mo nyame onkronkron behye me ma besra me ngo beyema dom na papa wo peno mintumi nya boni amempe no amintwi me wonfiri ho we Yesu di efira na twi me ye dehye di ade we Yesu di mo ansane to bo so me bompa yama nyankopon me dimafro ene onyam hyenkam den usuma yensa yanko kansam pano wasuma yensa nwantene empatakuma udam yesu gu asam no sa wo beje wo ma afre defini edam ni dontodiem afa me bompa ya e wo Christ Jesus edimo se obi a wo gina ha ya obra ne nkoye ma no anadwi tumi bia ene ni diase yesopa ye twifa so ye bubu konia bia afre ne konso e wo Jesus diase fo ne dima anadwi iboya sudin jewoma efri bonsam koniase awo yasu dima entombi abonumi ebia efri mo Petro woyoko adiana okuona ne asona enumie bia edin ton nachi yeshum okra efri numie ase wo yasu dima Amen. Anadwi fidie na bubu ate wo ho obi a obeso daye bone obi a obeso daye na basa ententan timi samwanim anadwi mi twifa abayi gloni abayi samso ewo yesu dima Amen. Everybody nye wo free some for freedom ade bia ne wo hyebre di asie everybody mubu mfi kraso ewo yesu tiase for ni tema adom atuntwente enhyira bia ya wotia enhyira bia wo everybody me pro on fan shawansa everybody ma wa dance everybody ma won sere everybody ma won ni awruhie ewo yesu di mo bro nya mi boy yesu di Jesus fidie bia yesumu ntomuta. Amen. You will not die before your time. Amen.